Sabre yachia obi biara edenchia emu oden efiri odumankuma TV edema yahwefo yetiefo ina na yabisa me se sabre ompo mu tesai. I hope say nyamenti bibia eyeboko ye koswa bonka ye wo a wo hweyen na ya kiro se won subscribe dwumadie ya bomoni na hwe se oba subscribe se won subscribe dwumadie ya bomodin na ehwe se oba subscribe. Yes, subscribe bomodin hwe se oba subscribe na afi wa like na wa share dwumadie no e de ama wonua. Ye bisa se efie se etsei efie ye boko e de na ekoso ofie aseme ne si wo se chejamase en mantumpa nei we can see uhu ne sai na ekọ ne sai asetena mu te sai efie te sai aware mu te sai sikaye mu te sai ni anko yie na wotwe wo no na wotwe twa mu no na wotwe yesimu yi eye ne mafoforo nko na eba wabrabom yankopon hirawo ne nyina na se wode ye kan se eya sresem kakra bomode na bra wutie me ya hwe pictures na egusu no hwe mfoni na etwagu no hwe mfoni ni din adien na wo hwe a wo ma no yen drop in the video yen drop in the audio, but I'm just want to know say me be say me hu what just tell me adien na wa abawa no na wo hu ne say ane se eye oso police pani a waji din pa COP kofi boakye osa kwasi boakye waji din pa ye kan police fo a begina so ewo eye asanteman mu obebo ne ho moden pa yie so what ya say obebo ne ho moden pa yie ebe tu akronfo a no mo hasanteman so sapapapa ema obae babaji din pa yie edin a ye nyina ye di nim no anase ye bo na obi ye hu eye kofi boakye so what ya say kofi boakye na emise eja onye ya krache se na bere wada ne benkum so anesa na otonsa frem panifo bebre asofo bebre titi na ninti no nyina o otonsa frefrem na ewiase wonim se empani wakasa bia se ewodo ode beba hwade o asem ne baaye no we twi kotoa ne we atwe kotoa media house bebre na akasa fasa asem we hu ese eye na Agradaa ekohia ne nua bema nimpon sa na meka no eye Reverend obofour ama Reverend obofour de we nadwen se wo be chia Agradaa but komfour Agradaa muano kwa geyentwi Francis kwa geyentwi eye nadwen se wo be chia komfour Agradaa but Agradaa sno wo no mo se na ye di kan drop video bi se komfour Agradaa voice na mote ne no wo se wono de woni Reverend obofour eni asem bia according to one statement no so obo na meboa wo se woni Reverend obofour ni asem bia na se woni ni asem oba part eye den na afi makwakwo hia yi ase na afi be ma ye chia wa mua na wasono bo no
Adofo de mo hwe mfoni ni din. Na wei a kire se mpaniampa se won se part wo obi a metai defend wo. Ba Nyankopɔn tweri ampanim se yampa se kwakubofo ye na dwen se wo chia na se kwakubofo ye na dwen se wo kasa ho ama wo snobo ne dia. Na wo se wo se wano eye mienu. Tie me ye pa. Me ya me nua ba no. Me maame no. Me soa no. Me yante no. Wo ye oba de wo ye ni nyina bi. Ye na onkodru wo sa no. Ene cars de omko kire cars mu cars. Se kwakubofo ron de woni twa ndada. On de fe cars papa. Na aye omkodru na ja. Agradaa nso age ne convoy ene nya sem ketwa. Cars itu aso se tenten. Obofour ti manansem no. Obofour hu Agradaa pen wo sekai. Ene ampaye abedwa. Afe na agro na be hye so. Afe na agro na be yede. Afe na agro na be tintim so. Afe na agro na be yi nanim. Afe na agro na be gina ne nan so. Ene say Sampaniampa said. So, Ampaniampa o essay. Say bia. Wonu hu se wone ne wase because omo court case. Anuano se matemase. Omo court case asem no court. Eme se komfour Agradaa no kokopa no koka Reverend obofour nsem. Ema o man so hwi. Enti asem no court omo nkan wiye. So what you say? Asem na court a won kan wie. Enti bra wo hu no ye na dwen se ho twia. He, me nyame sofo. Me nyame difo. Komfour Agradaa nso no wote bosom so. Enti me momon ma ye me nyame so ade. Senka ye enenka wonim Agradaa mum kwachia obofour ye sanka ne ka kwakwantwaje ye bekeka bi a kire no. Nemom se wono no atwe ne nsa ana wono no pese wo chi Agradaa wono no na fe komfour Agradaa snobo no. Wo de mo hwe o masetenanim. Look at them. We kire se ewiase woni pa nsehwe. Nipa ensehwe. Wonem I wonder how Wayana sometime enipa ni bitimi behave say like sabe ohuni nua kora na obuni nua adejinjan yanom so memme penipa wonu obinya sem ne ekira wo hia na no wachia no. Yes, because enipa ni bebro say wonim pa say bia somese obenten no wasem na so hia na no wachia no. Onipa nsehwe se we asem okoto sedien yo ya de na de enim ne se obofour ye se wo chi Agradaa esna wo no se ko so sa ampa eni na komfour Agradaa se ne ya na wo kai karu mu kire nyame so mpa boa papa ma hode na wo chese e ya tro de bia wo penka bo mu kan ka bo mu asem wo kan love reconciliation and unity enya na kore ya do bibia se won subscribe ya subscribe wale subscribe na entertainment news kakra de bremo no eno ne yedamase.